Arefo ye de ni achemu e wo Kwabre South mpetebie fua afahye e na ekosue na na afade nsema wo se abo efen se kotoko porcupine wodemu a na ese ekere no Asante kotoko wo se wo ni ebedi akon abo ho nana edi asa asa wodi egu ho no bibie nu achi bibie ni hu se aba Ankaasehene no na wodi nani achi mu a petebiefu afahye no oba ase no petebiefu a kire se aboa osi ho no ma na wodi ni dua de na to apampemu a won obi ensomu woni amfaso ewo so eno ni petebie efua no mama fosi na sebre no sabi so hwa aye yewura nkwanta Ankaasehene na naboache ya Abibirem wakwa wode ne nsa ato nsemu achia no fefe amana aye akodo nana enso edne onyama beta akira amambre mu no asade kwasemi order bi edi wa pa wo che nyina no na asa ennemu o che aba kwa na asa ennemu anya asembuta o me hwede ekoso wa hane yento aso Kwabre ahemfo ye nananom akere se amamre ne fa eye asa no okwasemi omotiapo yi na senka ne onesi okrabio no obranwe nwuma so tumfo osietutu de asa ho akansie badia mejidi senka Kwabre ahemfo ko mbekwa animu pa hwiri de edi kan wa Asante enye asemketwa empetebiefu eno no nananom kirema ne wonmo sesa sa abotaye no sa mre so hwa mensi no mra hye bedwani owura oreku na chese ogina ehonom no wone mensi krache panyini ono so Christian dupuku womu nyina na wondo mu nyunyam abeta akira wodu ho bechia wo nenso asa no enenemu saa mensi krache panyini no wode nsa ato nsem Christian dupuku owie oto aso de wo chance sia na eyononyam for rem reku edu wono ye mensi mra hye bedwani wo so fa bi de akira ohwe ya ho ne nsem so ampa sorry na fade na efe akono a chese kotoko na edemu Abibirem wo mu ehun sika kokko ye hu eye habamunu wo mu na ye hu ba ko nso a eno a enye kokko ewo mu eno nso ye hu bi ewo mu ayese anka ehun so ewo mu samre de ye nuanom frontomfo Munipedia, Munyansa, Makokodro, and the Muyokodro Susu Fabradi, Koya Bradi.
Kwabrefua. Yena na no ma brafo ne apiafo chenchichibo mu a o chechira ahirisie ni achichisie na apiafo ne asiamenya baabi di wo ye hatai. Kwabrefua. Ofri tetetrade atetetetefo ama monteti apa no hunti no adata kura betie monteti apa no abakosem esanse inteti apa abomu. Kwabre. Asante kwabre. Yene kwabre kunini no. Yene kwaya ya bresesebe. Sika kwabre wo sika jonfo atnaye. Yene kwaye biriwano. Yana kana etete na kuma titi ye mpobia no. Se yeni wa na kuma sine ne nkwadom omube buada. Ye no ba ye huhwa. Ebuhwa data. Etiati amanememu. Kaneno na ye nkofa adodo na ye se. Impa ye se nkwase. Enso obi adu apoma no. Impetebiefua. Ani impetebiefua efuse. Na no machie fiase. Kaneno na ye nko na ye se epura. Obi atiti ni nkwase. Opoma ni dua e di bonu kro ho ban. Eno ne kwa abi di impetepimpo. Aba aye ye so abeti tembe. Na so mpanina aka asemi se Trinka, no name mamma says so for her quite say, on tabby a century 1 falco. And penning for Nanano, Monsieur Bissate, in the Quabi Dim Petapima, I am your swallow. Ever Guayana. Me was a cost one another. Mr. Gabida, if we say, a giant Pesamin Kunya, and Papa Moon, Aunt Tutsna, Amane, Santa Guayana, Yakumata Sebofo, had the listed Sebi and Mofrasi. Ye come, Maya, Quabri Temukumebi, Yatuapi. Nina Yagia. Now, so say ye come, and your same penny for your mind work Kukudama. Quabri, your work Kukudami and needs from Mabomuki, free. Ibesile na so enle impulso akọ ahia amaye nini na ye di ntia kwa brimpetebie obi ase osudia yenhye eninti ni mpanifo bi tse otufo chia me pani ba afọ akoto he mind se kan enam na so na enele mbaaye men am so mega epipa manyokwa ewa aban mu akenta bia minka apopo sadisia e ma sebe ganya wodina kwa abra na ma edikan jesi yeboa omo so na edi akenta apia minka na mu e wo mra sebe gem oni monyamfo owusu ansa e wade mfa ne kwansie wo nyina ya mammo adesi ye sansu ni se ye wa amanye semu ekukudama Omuji wondi, maybe Gusuji wondi. NXA. His Excellency John Ajekunko for Yehimide Sikaya, Ninsi every month. Honorable Dr. and Sunchi every month. Oma Panida da JJ Rollins, but the one of the corner crana. Oba Sono, Oba Kama, Nana Ajama Kunedu Rollins. Dr. Amwako out of 4. Mammy, Kia Donko, no, I didn't say, and yeah, no, I don't see a truth this year. Honorable Betty Mode is juicy. No, Honorable Alex Mode is juicy. What is your truth this year? Honorable appointed to cook here, and your wawa said this year. O two for me penny bar for Cotonana, only for Williams or Reku Aidu, and Pio Sansia Deputy Energy Minister, Piao. Meka, Lamaja, Christian, Edu, Poku, APC Jumayera, Piao. And penny for brave for say. Men can't show say, Mombo Hosso, won't come Wumbo, Lapa Brim Petebieno, then come Bomufa, if he say, and penny cast and we say, you drama for swap, na Yakaya no. Say ya can't put your Maya. Kwabri ye di mwa kotene pa. Se ye kan akoja maya. Kwabri ye di mwa kotene pa. Ye ni mo nya fa ten sokofo. Eduma ka sekete he. Woni ni ohina odi kan de no ho ba afode. Che santiman fiho. Ye kan hema ni ahemfo abrempo wo okro yi mu a.
kwabe ye di mu akotene nana no mo kwaso ye training shema mu abia na emu ye kaimo na ye kaimo se mumbo mo hoso mon ka mo humbo na kwabe mpetebie no enka mbo mufua se no kwasem ampa ye jitu se kwabe mpetebie fua no ye bona tinase dia me ka se oman free ya na waje me so se yemra se me ka se kwabe free ya na waje me so se yemra oman free ye yemra oman free ye kwabe free ye epani for madam wasi ya boss ke sepa media dwumadi na se de bekọ awie na wakasa awia ama ono so adase so manfo e de omo no nyam ebeta akire but ai titire no ene se wono ba besi Ayasabe school nya ba betete emofra wo ma be ye kunni ani ntini ayutwu wura beboa eya ewa yarehwem ewa Asante mantem ne Ghana nyina enu nti Ayasabe ani din a wono de to so yotumfo enka ne nebusua panyini Berma Kakari College of Health eno ebekoso ewo bofuetu nananom a wono mo ewo afija kwabre south o yema mutiri nkwa ya ade se mudi sanchichi edi aba botai nyina nse wo mo keka mo nsase na afi wo mo de esi Ayasabe sukui na ye fefefefefe Ankaasehene wono so de nyam eba ebeteche so ho wono e na wo chia heman hene a wasa achia Ankaasehene afi ede wada nani anana eko ewo ehonom yeguso a ewo NYANSAPO kasamfonyini so yesane ne badwemba ekwa so ede amamo ene afase no aba botaye ba ye no asa anana no madane di no no hwe Ankaasehene wo hwe heman hene ene Ankaasehene akono yiba se arefo hwemu nana atra mahene otumfo nkofi hene ode ne munya bete ekire awie sabe de semu de wo be ya at 60 dem ya na se Ankaasehene a nana no madaromo twedi ampandaroma onye mfinche adise ne ono so na fade ode be mu nana atra ma ehene enso eno no abusua wasode ye ne yemsi ye de mbesi wa halom bidi ene abusua pani osu atuo yema munyina mo ene hwe Dentini ebube ne brebe ese ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey. Ni din do Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The family no honhon hia na America sa. Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya.